Yesaya tia dunungotwe. Ephraim nsabofo ahantana botire ne wona ho kire ahyehede nhwire na eritwam nunue. Kura ewo wona nsato wontintan no srade bonhwa atifi no. Hwe Ewurade wo ohodemfo ni otumfo bi se asukotwe a eriguo ahuma esei ade obeka agufam ahoden so se osutra ede nsuo bebra eyedene a esram so ba no na obetietia Ephraim nsabofo ahantan abotiri no so na na ho kire ahyehede nhwire ne a eritwam a ewo srade bonhwa atifi no ayese broduma kane a tiebre nyanui a obiara ohuno nsaka rape na wamene no eda no na asafo Ewurade beye animonyam abotire ne ahofe ahenche amane man nkaye no ne atemu honhom